Na yɛnkɔhwɛ a, ɛyi bi na ɛda abɔnten, Frimpong Boateng arrested by special prosecutor and given a bail of 2 million. Na yɛatwerɛ sɛ yɛse aban ne ma 365 million bi sɛ fa yɛ wontumi account. Wada Roma, asɛm bɛn na ɛkɔ so a ɛdede wɔ Ghana yi? Kyerɛ mu kakra. Yo, medase. Ɛnyɛ adeɛ a ɛsii nnora. Ɛbɛ mfa sɛ on the 13th of somewhere 14th or 13th May. Ɛna menya letter from Office of the Special Prosecutor sɛ inter-ministerial committee on illegal mining na meyɛ emu chairman no. Nsɛnsɛm bi si hɔ. There was corruption and corruption related activities. Nti wɔn hia mi wɔ office hɔ sɛ wɔn ne bɛdi nkɔmɔ. Nti mi de nim sɛ deɛ nsɛm a yɛka ne sɛ report a ɛleak yɛ no na yɛkɔdi nkɔmɔ about how to stop galamsey. Nti mekɔ hɔ anɔpa no on the 16th, anɔpa bɛyɛ 10 kakra ne afa nnonu kakra bi afa ho na mekɔ hɔ. Edu hɔ no na metwe ne lawyer baeɛ, nti yɛkɔɔ soro on the seventh floor, so hɔ na special prosecutor office hɔ. Nti mekɔɛ no, ɛna ɔmaa akonnwa tena so na ɔpanyin baako nso te m'anim opposite me. Ɔsɛ ɔne head of investigations or something. Ɛna lawyer fo nti ha, akrakyefoɔ nti tete hɔ. Nti bɛtena ase ara na investigator no nante baa me nkyɛn na mete hɔ. Ɔde nsa bonkum ɛtoo m'abati so sɛ, "Professor, you are under arrest." Na sɛ ɛde bɔne bɛ nma yɛ? Ɔsɛ there are no specific charges, but they are investigating corruption and corruption related activities ɛwɔ interministerial committee hɔ. Committee nso so no, wɔsi document ba yɛ na committee nso so no, yɛ abagu no 2 years nyɛ twam koraa yɛ a document nyinaa wɔ chief of staff ɛne national security hɔ. Nti mi sɛ mi ni document biara deɛ, mɛkae deɛ mɛkae. Nti wɔn bisa mi questions bebrebe bɛyɛ two, ɛne sɛ about 2 hours. Ebi yɛ no, wɔsi mi twerɛ statement. Nti mi twerɛ statement a kakra bi, ɛna wɔn so yɛ I'm under arrest, nti gye sɛ obi abɛbail mi asɛ mɛtumi akɔ. Yìí madamfo bi te ase hɔ, ɔbaa yɛ na ɔbɛbail mi, ɛna mekɔɛ no mu ka kyerɛ mi sɛ ɔmo hia mi a, ɔmo bɛfrɛ mi. Na ɔmo de madam, ɔmo kɔ madamfo no fie kɔfɛ hɔ sɛ bia megyane a, ɔno bɛtumi akɔhyɛ baabi a mehyɛ. Ti de esi yɛ no. Nti no sisi a no, dabɛn na ɔmo se bra hɔ bio? Because menya ntie bia, ɔmo nya nka nkyerɛ mi. Ɔmo ka kyerɛ mi sɛ ɔmo hia mi a, ɔmo frɛ mi. Nti nyɛ sɛ bi a yɛse yɛakyew te sɛ bi a wakɔdi O bɔne bi? Dabi, no, wɔyɛ sɛ síbi akyew sɛ the prison service. No, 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 dabi. I was so say I was under arrest and after the session no, I needed to be bailed ansa na mɛtuma kɔ fie. Wadaroma, ɔmo bu sɛ ɔkɔ san fa excavators na yɛse ayera no anaa? Questions yɛ bebrebe. Ɛno no sɛ wɔn yɛ investigation si nti mi ɛnka na abɔnten sɛ sei ne sei na wɔn ka, nti ɛno deɛ mɛmfa nkyɛn mi kakra why. Na wadaroma, yɛ nokorɛ sɛ yɛ ma 365 million Ghana cedis? Ɛno deɛ ɛno na mpo na obi bɛka kyerɛ mi ma mi ti mi ho asɛm koraa da. Oh, saa na wa wo mpom te sɛ wo ho yɛ deɛ? Mi ho yɛ paa, mɛda mi ho yɛ paa. Nsɛm yi bɛtɔ dwa yi, asɛ partyfoɔ no bi nkasaeɛ fa wo ho ne asɛ wowɔ hɔ so a, obi a ɔbɛka ho asɛm biara na wayi n'ano ne ade no, ɛma a wonya atan wɔ party no mu deɛ? Deɛ he? Sɛ wode ɛyi leak na ɛbaeɛ no, bɛhu sɛ obi a ɔbɛka ho asɛm biara na ebi a wo nso so wa reply no by letter, yɛakenkan bebree nam sɛ ɛma a wonya atan wɔ party no mu deɛ? Ɛna wosɛ maame nya kwan wɔ deɛ mu? Ɛma a wonya atan ɛwɔ party no mu. Party no? Ae, partyfoɔ no bi, ɔmo hu a ebi obi wɔ ɛba saa na. Ɛɛ anikyebuo ne kasatwitwie bi, woyɛ okay? Oh, I'm okay. Ɛndeɛ sɛdeɛ obiara wɔ na obiara wɔ n'adwene nti deɛ obi bɛka deɛ ɛnyɛ m'asɛm. Me menyɛ me adwuma na meyɛ. Ɛɛ nokorɛ na ɔsɛ yɛka da biara wɔ wiase. Ɛfiri sɛ yɛba no yɛmfa hwee amma, yɛkɔ a yɛmfa hwee nkɔ. Nti yei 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 no nyinaa no ɛɛ me deɛ mfiri sɛ me as a heart surgeon I've, I've seen a lot. You know, going through a lot. Nti me ɛnyɛ deɛ nipa gyina wɔ wiase na mehwɛ because wiase deɛ sɛ Yesu kura ɔnyɛ bɔne da no bɛtumi atwa bɔ ayi bi ato so paa kum. Nti nipa deɛ nipa hu hu nti ɛɛ wɔn nyinaa menim ne nyinaa nti sɛ obi taa mi o ntaa mi o deɛ ɔsɛ mi yɛ ano sɛ me me ntaa obi ebisa sɛ dɔkta no ɛɛ obi kura taa mi a ɔba mi hɔ a ɔsɛ mi tumi nya ɛɛ etirim faa na mi tumi hwɛ no nti mepɛ sɛ mɛka obi agyegye nneɛma saa nneɛma nneɛma no ho sɛ party foɔ taa mi anaasɛ ɔmo ntaa mi ɛnna wɔn wɔn bɛ program. Okay, Professor Frimpong Boateng, meda ase anɔpa yi. Mesom da so, Onyame. Okay.